Amefa nkwa Akyem Hemang ye ben osino ewo fantia kwa south mensire no emu nananom ne amanfo wonom kyerese sese Galamsey eje won sase aboso enti wo ma regional coordinating council ene bambofo enefo adu wonfa mepam wo mu nyina emfiri wasase so Amerikisi okasum aporiata eye Akyem Hemang hene na bra wo kasa wonsamtrofo nhia mu a wo ye wo Akyem Hemang ahemfie honom no e wa bra wodi akwasidai afahye no ewieye ene woda na die se de manfo bi efa kwati kwan so etufom agudie e wo nom krom honom no e ha dwene pa esan sesesei edunsunsan so oboni bebre aba begya ensu ahodo a ewo krom honom emu oma mensini no enadu se wonom a wanam kwati kwan so etufom agudie e wo Hemang kronimu no wompam wonom entesa kroman kasa befa to ho so no wapam wonom nyina afri krom honom emfa ho nia ebesi akiri kana enye dwuma anase wotwemu enye bi kran se obese nsu a aso ko water resource ko ho yipie ko water resource ni yipie asa na eba ma kwan se ko se ensu o manfo enom won ba behu oman no enso obi a mehu ye ena obusu se sa eniema wo na gana no yes enya hwe ye behwe no na yesu ene edwapade nyina se afa ni ekope calabash anase kura ni akọ amayofo se monkope esuo ban na nakufu ado so se yemu ayenka manfo bi ene amane boni twetwe nkomo efa nsem a ohini editu dwa no eho yehu de beye na eja wene wan aba tize obehwe no anajo no yen adwuma obekọ afuom no no already ni asai ko anase efuo no ni asai no ebi okura na wunhunu kura na wakati bia kwaji compensation ediane ni ade a ehaye e wutru nso no wa na wasi wutrase eye wani wo ye wa wore ko se kura sabi ye firi so ye niam nyina ese ye sire ye mpanifo omu ka ewom na omu ka omu tu omu na isi so omu ye adwuma ne se